no emu gomwana yekwa akogina na empelinfo wonfie no kwa ni mo efrinfish ya duoson kopema duokron 70 to 90 years emu mako be ya ha 400 akeka wo mo ho abombo gomwa central finfi mantemo na wode nsem watudwa wonsem nyina ne sese de mabru dodo na tretre wonsa wo mo so le kame asese wonyi drum pempenso bia na yeduabo wa abre wa na wakokran kwa da sebi woni bayfo a wompotemu ote kwa ho na seka atwam na bo akokokora na wo na wo bayfo no amasi wo se ha dwe panti mabru dodo na hwe na sasuban no wonyai enipa bi a wanyini ekira sese wo fatete bebre emu esanse enipa binom etretre wonsa wonso se oyabayfo Adom Kasee ama ne boni Kofi Agye ene ema ne mema bi a wadru won panim fie so etwetwe enkomo no wode to mabunu no anim se wonyai se abribia bibi beto wo mu abrabo mu a enye no wode sha bayfo no mo ho mo de se de esi wani so no obetimi aye ho adwuma na wadru won botaye ehu wode sansem etudwo wa Bra Sisters Keepers Association ekoye nkyerɛkyerɛ edema empanimfo awogomua ekropon wakwaye ya wana na no mo bon abayifo wotesan wa adwene ya menhye wo tesan na wo mbo abrabɔpɔ wo ba abrabɔpɔ a wo na na ayo abayifo mbo a onye wo nti obia mbo abrapa ye nuanom mrantefo ye ma ye ofase no fo no omu yi sa adwene mfi omutirim se omo ma menom na ye abayifo a omo mama omo bibia Enwechi head of communications here with the Sisters Keepers Association ano Abuna Pokua Menie yo wa Adom TV ni Adom FM enso de to Ghana fo nyina nim se onya isa abribia wo bo wa wofo bayie no na emum oduru mpanim fie so a wonyeje wonso e ba cho nya de bi obeka se ebi muta de se o ni ene ejama bayie we po kwa no ho wo niema enyini wo hunu niema na okeka nsem bia enim obi be na obeka sa dro na achi na okasa na so nyina ye niema bia eka enyi ne ho ne krakra ena oswafa be de echa wo hwefisem so wo no aso eye mrahye bedwane wo gomwa central na na eyi akwansa enso bo Sisters Keepers Association fu abaso se wa be yesa nkyerechire ede ama mabu na wo mu wo gomwa kropon yeda mo ase da mu chinchi na maka igomwa central na mu chinchi na abia ya botom onyakopon hira mo aba woda adiya no onyame ya okese dada wo na wodom muhia maka ye maame no